Bible ya Nokwafo, no cress Lilwin or the part aqua drew so that. So Kukuno and our Koyane Boneda try to quaja Poku, then Sabun Kumso. So I'm finding drew so that try to quaja Poku Sabun Kumso. I'm finding drew so that. Ghana for yensa danse mkotodwe form yesre mo se muni kwadwo nkansa nkasa yenua part afuna na wodi nkane ne wo miensa no part o yenua part aye basa waye kra waye minti mu part ase boda mini part aye junkie part life will say yesre kwadwo nkansa se yesre no. So what the part wako sacrifice, what the part wako support separate, so what the part wako mantam baby, so what the najila ko mantam baby, yes ko don kansa so we release again no my why. Na busia de ye penade sa. Ye peyade sa o ko don kansa ye peyade sa. Release ye nua by my why. Ko don kansa Lilwin, just say akra no ne man be wo the part in chain. Na wa bre nkura ne sika me bia so party sunti kwadwo nkansa ba je nkura ne firi nsam e na geyi titi na geyi hi geyi ne na mawoma so aye junkie je say ungewe ase bode mini wa ye kra ne life nyina sei kwadwo nkansa nipa yade wo saye yi wanyi na yenso yenseni din kayo kwadwo nkansa kai da bi se woni afra na brepen woni pata brepen kai da bi mebusam asema obeka mebusam asema obeka ise ka kwadwo nkansa the 7 cities be sesane shebre na yampa kwadwo nkansa wo ye beibonsam wo be kwadwo nkansa na wo pese o mpa wasem a wo try ne best so obese wo life mebusam je 7 cities anye ne se koye Ghana Jesus yi kwadwo nkansa Lilwin eti enkrai be wo mu maame ho awo ya o kwadwo awo ya gay ya wo pole trade ama wache nkura nyina afini se because nkura no won nchen ya wo be ma nkura ne sika ma wanya bi edinti waje nkura ye free se na gay ya ye basa gadafo yeslamo yes kwadwo nkansa e wo Ghana mlem sese wo ne oba atena na wonye yie na woni akura nipa na tena na waye yie a wajapade ne gay ne wo mu chefa gay ne wo mu chefa se wa wale ne se wo wale no e wo Ghana mlem se gay ne wo mu chefa gani wo mu chefa kwadwo nkansa wo ye beibonsam kwadwo nkansa baby wo memantam gani na hye baby wo de gani kra ko hye sacrifice wo de gani na ko ye sra wo release ni ma ye wai na busua de ye mpo no wo ye ade ye penade sa ye peyade sa o kwadwo nkansa ye peyade sa release part ma ye wai na part aye junkie part aye basa wo part asa boda mini kwadwo nkansa kai ne o hawa gay woni wo fam kai abusuafo video no ene wa hye no sister no se ne osi kanatim se yawdie wona komam afa kwadwo nkansa no we na o kase kwadwo nkansa no papa video na he se ne wan kase wono sister ne chere se ni mi aba ana na kwadwo nkansa wa no former wife okay na ono na wo miensa okay na wa be fa nkora ne de fi oba ne chese se enye ono na tibio wa ja no akọware foforo no afa ne madu ye se free meeting na in fact yes sa lady no I find the part no yes na sitem se wa e krakra se bi obi a oboda na wo hwe ne ye ni se ne sitie ne kodon kansa se no si gidin enye ska ko ba no I'm saying that was kai kodon kansa dia baba na for baby the all the no grab baby and the ya odi gini e pesika na se mo kai de ye sem kese adabraka enso omusu dia omoka no ona oye Bible no kwafo de bia odi ba oye twetwe mu yes ma yen ngunu pati se ampa ye ge yi ka no se kodon kasa de wuni aba na akwa dro so ana wa ye ne basasa no sa na tie ana se ntisa medical ma hefo mu se me de minsa enimu bia o social media na me fa be busa na Bible no kwafo ensi me dem na nyame na ewo me nchen no wa issue mu dia ma ye mu se covid yet ni odefo bi o Elisha on kai hunu se Bible ya dia oye Nokwafo oye otrofo the Bible ibeka no enu na Awurade aka okay yes na Bible eni hwamo da Awurade eka me say Awurade nka ye say yes okay
Afi so remove. Bible. There is the part. You know we done. Bible ya Nokwafo. Kodwo kansan Lilwin. So we nipa kokwa a tware kwaja Poku ne nsabonkum so. Lilwin nipa kokwa a kwaja Poku nsanifa so. Sa onye nipa kokwa no nipa tuntumu a tware kwaja Poku nsabonkum so. Ntenten Lilwin nipa tuntumu a. Okay, oye tuntum. Yeah. Bible ya Nokwafo. Eya kodwo kansan Lilwin ne yere a ye friend part. The former wife. Se eye no press na adwene mu wanya adwene mu hawa tware ko agya Poku ne nsa nifa so wanya adwene mu hawa ko agya Poku nsa nifa so se nya no press wo yare a ko agya Poku nsa bonkum so tenten Govi So according to the Bible. So mobile. Okay. Bible ya Nokwafo kodwo kansan Lilwin eye na yere dada se wa yare na nsa yi mu a tware ko agya Poku ne nsa nifa so se Lilwin yere ayare na nsa yi mu a se onyare ya ko agya Poku ne nsa nifa so ntenten se onyare ya Okay. ko fi no kra bi ani Still confirmed. But we say mama say send them the allegation to Kodon Cancer. Yes. Say ordinary for baby. Yes. But not produce. Okay. Bible ya Nokwafo eye no kra se Lilwin or the part akwa aduro so da tware ko agya Poku ne nsa bonkum so se Lilwin e the part akwa aduro so da so okuku no ana okoye ne bone da so onfa ne nkwa aduro so da tware ko agya Poku nsa bonkum so onfa ne nkwa aduro so da onfa ne nkwa aduro so Okay. So it's very clear now. Yes. It is I say no more can yeah. No kra bi ani mo Yeah, no more. Yes. Okay, according to the Bible, no for Poku One TV.